Okatakyie Afrifa. Se kwakuti and yin edi by February. That's all that was Angela. Mon try that. It won't never share. Mira kwakuti and say on Jimmy Pamome. The takra mabefam. Okatakyie Afrifa. Mon try that. Said they will say anything about Mahama. The takra mabefam. Yen yanin kwatina brochire and to tobo emma said ye binu magane kono. Yamma ni ye ni baby akọ. Ni abaki agwe so said ye tie na wo bia ni wo tumi so badmi aka che se. So wo bu amemo na nko ya yetimi ka. Wono no say 2 minutes say. If you take my blood to defend and protect John Dramani Mahama, everyone central Jumemu. What's the one that comes about your Captain Smart? Yes, he was specific about you. And was it also Mundi right to be a Sambakasa. For your smart Nakasa. Also to me. Ebusia, after 2024 general election, Captain Smart ebe issue one in the Okatakyie Afrifa Mensa, a year po Adom Ochre, any Kwame Sifakan say omu right. So omaka His Excellency John Dramani Mahama Hwasem. If you take my blood to defend and protect John Dramani Mahama, everyone central Jumemu, I will do it. And let nobody dare try. But general consistently, I will keep saying, Mahama was the saint. Okay? Let nobody or one medium dare try. Yenya ye zineba ye no. Mama yenya yenka so yem from so. Memma pola do watchre ye na no da. So be kama Mahama sem ne takra ma be fa. E ma se fe kan try da. Ne takra ma be fam. E ma advancements and try da. Ne takra ma be fam. Okatakyie Afrifa. Se kwakuti and yin edi by February. That's all that was Angela. Mon try da. Said they will say anything about Mahama. The takra ma be fam. Butro and net date and so. Watch this. Afedie Okatakyie Afrifa Mensa edimwaye abre Captain Smart. Aha let's talk GH women. So any first time I walk into a video, Mr. say, over subscribe am your Facebook as let's talk GH women and your TikTok as let's talk GH. So say, we follow these pages. Any comment be answer our teenager or comment section on share video where am a for abe share. Ebusia ye nyina ye ni say Okatakyie Afrifa Mensa de bia meka na asem say we obi a o ka no no mfa muaye mrewa at the right time on the beba. Na after election, the Captain Smart keka ne ho nsem a na chese no waye ne ho se o nfi no finally odi muayaba and o issue one and say po Adom Ochre Okatakyie Afrifa any Kwame Sifakan obi new right so omo beka His Excellency John Dramani Mahama Hwasem because time na His Excellency Nanado Dankwa the president no obi anka de papa ne ye enti no omo nko ma no ntum emo mo meka ne Hwasem obi a enkomotuche ne koso na na ode abetum ekwan a ofa so oja angel enkofo wonda yenimse enkofo bisa se aden de ne si e ode muaya aba afei so wabeka ade muaya abre wona omo be hwehwe no me de beso mo se enkofo bi be hwehwe na na omo se omo pe no se omo pa cho ye se ye nkranfo bi allegedly ode hu muaya nyina aba asante ana tete atempon ye mfiri ho ejanu nso a se tutu na de chichire na asante man no e da so ti asinti uba ye no an ye hu na say we say wasan ye hu studio bi sansa wo to na asante ko first atenka sa wa bie studio bi a wo ba suja e de agusumi ahyeche wo man no kura be le me jana sa e bre du a omo abe hu o sa amanfo a chese na say na ka eja yate fire e wo freedom of angel I say who will be and I'm for who's no money. It's okay, you was Angel na menya ma hobio. Nemo de me be na chire no. Amanfo ni nya abotire ntwen no mehunu. Ai nemo be ya bigger and better than baby ana me wo. Yeah, who na want to one. Oh, I wanted to home. Okay. Ai, wa home. Okay. Now talk about Angel. They put na man or resign free one. Sir, me ya adwuma baby a. Na me free wa. Said you make a mamma magana for reasons, you know. As I am a jazz, I may be a reason. Okay. Never me, I'm a Pasagana 40 years, and sir. Minimum could say, that's an answer. I'm catching a man meet me your view. Okay. And I'm catching a CEO 70 million view. Okay. And now, maybe a man no die son a boy plenty. Okay. I problem be anyhow. Okay, problem be okay. I'm for say, and say, I saw for. I know should go to Sonia the other and on Miami, you were here. Now, and also so because the business and this 4 hours should go so and I'm here, you were here. 2 can say, okay, yeah. Not yes, some say. Now, and this is for the mama.
asɔfoɔ na ma adwuma na mekɔ adwuma m sɛ bi ɔsɛ bi mprɛduasa krataa ane ɛsan yɛde to soɔ enti na obi ntimi nsɔre na obi ntimi nsɔre ɛsɛ wɔyɛ sɔfoɔ enti ɔno na ɛkɔhyɛ me wura kwakuti akyi sɛ ɔntimi mpamɔ me na metu ebi a makɔ sukuu anim adeɛ na minimum mmara na ɛde ne yɛsɔre yɛtimi pam me kɛkɛ na mmom no deɛ nti a megyaeɛ no ɛbere pɛ mɛkyerɛ ma ma obi ahu why na ebi nso fi sɛ bi asa na wabɛyɛ tu vocal tie bi kɔ yɛ amafo advocate sɛ yɛ apamu afiri a wobɛkɔ so problem ɛde ama yɛ papa kwakuti ɛne agya group of company na de radio ne tv no aya ye we no na mehyia wɔ mu a wɔdɔ ne anigye no a wɔn de ma me de hia me ye obi foforo ka de me fa nya hwe ebi sɛ bi wɔn a me ba ya mbɛsom wɔn mbɛso akofuna mu so ayɛ sɛ mbɛsom wɔn no wɔn ani gye me ho na wɔn ani gye me ho de a wɔte ba bi twara de me fa nya hwe okay ana me ka sɛ radio ne yɛfa ntiti koko ɛne nkwa ama nkrofo ni yɛde ka de nipa ya nya papa nanso nipa yɛ nipa bɔne fo nti wo ka de ɔmo yɛ sɛ galamsey yɛ etu yɛ sɛ no na ɔmo bu afu na no na ase yɛ mpa mo media media de me gidi wiase no ɛno an me yɛ ho adwuma me nsuro hwe so far as mpanimfoɔ sɛ wotiri mu fitaa etiri mu aboa enku etimi me tuo me tiri mu fitaa de me ka bia so no korɛ me yɛ adwuma ni mfie nkuru na me yɛ radio ni tv onzo bi ma kokɔto da na de me ka nya no krɔmfa nkɔkɔto ɛnyɛ wɔn ne akɔdi asɛm na mmom no wo ka asɛm no na nipa bɔne fo mu di bɔne a wɔn no bɔne ne yɛ sɛ wo fight corruption will fight you back nti ano deɛ saa na bɛyɛ no na nso nya no nti na sɛ it's not like yɛ pamo na wa na wo free pem ana me sɛ wo pamo no me kɔ hɔ no krataa na me ne wura kwakuti nsaeɛ na krataa ne sɛ bi me tue na obi betimi asɔre asɛ mapamo saa kɛkɛ me ana me resaeɛ na bere pam no mɛkyerɛ mu ama obi ahu why te sɛ ne nya ma yange wo de obi aka bia yɛ ba na nsɛte hu video bi so akwa na wo hwehwɛ kodwo Dixon na ayɛdeɛn ɛho asɛm no na no koka ɔpani ko ni mo sɛ obi a ma odi wa na wogya wodin hɔ na sɛ woyɛ adwuma na sɛ wo free wa siesie wachi efisɛ bia wɔkyena na wo ba bi bepɛ bia yɔ sɛ bi o mintimi nya dɔkta kwakuti adwuma bi wa ɛkyɛ sɛ me no ma yɛ aka na me no obi anya aka me da so tie me ni CEO chate Vincent Opare me ne chate enti me gya wura kwakuti adwuma nti de betimi ntimi nkɔ hɔ anadwo da suom so ofrem kura sɛ mmra mɛboa ne nya bibia mɛkɔ bibia haw why na panisa nka na ma ya nwa so afia sɛnkyɛ na ba akɔ akɔ dai wonne ho ana anwie adwuma ne yɛ na me se mintumi nya bio na nso nkyerɛ sɛ me ne na yɛ aka etu kɔ fo siesie me ankɔ nkɔ siesie hwe me kɔ sɛ me ne kwaku na da kwajo Dixon se madam fono no edi magya adwuma na me kɔ wa kɔ hwe na problem yɛ ne hɔ why Captain Smart na all kan sɛm bi a ɔkyɛ sɛ wɔde embago ato mu mobile mu journalist mu bi so esa satama na abandada me kyɛn na kɔ fɔdo aba hɔ no mo kama no tu mo ankasa tenei his excellency John Dramani Mahama ba I'm about to pem Kokasa. What's one about your Captain Smart? Yes, he was specific about you. And what's it there? Also, Mundi right to be a Samakasa. When you're smart, Nakasa. Also to me. Well, also, I want to stop him make a DJ. And the Quas of Fakane, I feel Polo Demotre. Now you be on the dear Kufa Dubai. And yes, also, maybe on the dear Kufa Dubai. Ghana for the Kufa. Then I walk out Kufa. Well, ya na nipa bi tina radio ni TV show bibia se o manuma eno de ya fans no mo de je na me meti kro man se bi mpraduasa yo mama wonya de fufuro wo ya de dada wo ba ye 2013 besi ne ya ne na tena kro mu a ya nya kawas akufo ado ba ye from 2016 besi ne me ne na tena ha ya radio mama asaba from ene kwasita mo be wi na djuma me ne no na tena ha osuro nim ehurehura nim yenwane nkotena burochire antotobo ema sede ebirum adwane kono yeman ni ye ni ba bia akọ ni ebeka adwen so sede atie na wo bia ni wo wotumi so badwia ka chese so wo bu amemo na enko ya yetimi ka wono no se ntumi ne sei nanso no nkyere se so wo ye bibi na ye nso ayenka wo ye de ye ebeka wo ye de anya nso de obia ni tumi so beka chese ma menka wasem enne wo china chika ho da ana ya papa mama ba ha wo be sabo bebrebe say uncompleted jobs I want Asante region Oberhen wa bibia sabia after military hospital. Okay. They say what gonna free aba check na say. Gonna free Akra. Ana ide see. Some say enkrafo bi wo ba. Aba show. Enkrafo be ya. Enkrafo ko bi ba wo wo da mo. Enkrafo ni mi nua no. Na
ɛne ɔmo na te nkran ɔmo ba wɔ ne minimum sɛ nungwafoɔ deɛ a ɛne ɛbɔkɛtɛ frankwa a wɔde yɛ nungwa mankra no ɔno me nua no ɔbuwulɔ mo me nua no enti sɛ ɔmo ba hɔ no minimum na nyɛnyɛ bi a memeyɛ adwuma from nonsia ɛkɔsi nondu na wobɛhwehwɛ me a wɔsi ma ba hɔ dɔnko enti wɔadwene yɛ adwuma ni na ɛyɛ hwehwɛ a medwane akɔe sɛdeɛ na asie yɛfa nto nkyɛ na ɔno a yɛwu hyi a menom yɛwu fo medwane ɛyɛ politics obi na ɛhyɛ akyire no wɔyɛ nneɔma nkramfoɔ nyɛ hwee meyɛfa nhyɛ nkramfoɔ biara nyɛ hwee ɛdabidabi yɛnuanom andisifoɔ no na ɛyɛ se yɛnkɔsi hwee meyɛ nwurawura MPP abayɛ to yɛm luzu wɔfiri yɛfa sobɔ mmɔ his excellency the former president and akufado wosɔ mo sɛ wɔmo baabi a wɔsɛ mo amu na ɛsɛ yɛfa sobɔ mmɔ no wɔn na ɛsɛ manfoɔ no na ɛka ɛna mene manfoɔ no yɛ adwene 2028 should we maintain Mawia or Yababa? Amanfoɔ ni decide ya medi akyire. Who are you president? Adam sɛ amanfoɔ ni decide ya medi akyire. Finally, Okatakyie. Yɛma kɔ ama amanfoɔ ni decide. Finally, new government. Meka kyɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ mede obi bia wɔdɔ me ase. Obi bia nso ɔmpɛ masɛm no. Wɔno na dwene mu ɔdwene so ɔmpɛ masɛm. Ɔpɛ masɛm paa. Na mmom sɛ nipa nnɔ wɔ da wɔtan wɔ nyɛ yie. Ɛtɔ da ya no ɔmo adwene ɔmo sɛ sɛdeɛ ɔmo adwene ɔmo saa na ɛsɛ mekasa. Na nso menka ne saa obi a meka be ha obi a me no kura na meka wo pa afa wo pa agyan na mo obi a fihia pa nyame kedi ambo nsi amafo boyo alright so amafo aba omo ye show abere dudu o mehu ba bia me wo Ebusia Okatakyie Afrifa mensa ane akotie n'enum asem no sisesi a no obi anya obi a ne wo ba be ni sisi ne ebe chen first no kura onsuro hyehyehye wo ye be mamu a enti no emuaye de odi bi abre eye Captain Smart ene ọma ọmụbọ ne ntrani nyina wasi mu nyina ye na feidie waba ankasa mede mani edi ensem nechi any update bi aba mede bebre yo Facebook as ghtrends rumors and your TikTok as ghtrends so say we follow these pages edi amami me din edi na neki asanto a makram